na the oka so be no 2025 no ugu so ya na so refi na den na esi ho kwan the oka so be no 2025 no oh yeah anase bibia esi ho kwan make our resolution no oh the oka say 31st of December 2024 baka akoye no make our say e wo say wo ye emma bibia mbu abem gusua nege ha na mami nhyɛ unkran kakra bi na afi yentoa so sɛ ohwɛ wɔn a na wɔn ka Moses ho wɔ Bible mu a wɔn a no wɔn ka Moses ho no wɔn mu yɛ nkurɔfoɔ a wɔn atena desert so saa a wɔn ni madwareɛ wɔn hu ɛpo da for over 400 years mfie ahanan wɔn hu ɛpo da baabi wɔn nyinaa yɛ desert anwea nti wɔn hu nsuo kakraka da ɛde sɛ obi a watena Kumasi na on time kɔ bi ankran na Cape Coast on hu ɛpo da me the first time me hu ɛpo me yɛ mo hyɛ me because me hu ɛpo da deɛ na me hu a yɛ bi a legbosomtwe kakraa bi but na me hu ɛpo kakraka sɛ ɛbɔ asorɔkyere nti typically sɛ wohwɛ yɛn a yɛfiri Kumasi ne yɛn a yɛwɔ inner land no dodoɔ na suro nsuo nti woni typical Kumasi ni edi nkɔmɔ a osuro nsuo wokɔ ɛpo ho a ɛbɛka te sɛ hey mesrɛw ofie nyɛ nti mɛmmɛn ɛpo no ɛyɛ normal because woyɛ obi a wontan ɛntena hɔ bɛmpo sɛ wokɔ legbosomtwe aho de wa nkra ne si dware no ɔwɔ Asante regional but obɛn so no obɛdware obɛtumi adɔ asukɔ akɔyi fish wo nso suro but ɛnoa because ɔte ho saa pɛpɛpɛ na Egypt for no o mama Israel for na tena hɔ nti ɔmo hu ɛpo da then all of a sudden Moses ababa betam ɔmo sɛ Nyankopɔn sɛ ɛwɔ so ɔmo kɔ imagine so obi a wo hu po da na wakɔ akɔ pie ɛpo so obɛsuro pa obɛsuro because woni madwareɛ normal woni madwareɛ ɛnya de obɛtumi adware because ɛpo na bone the way asoɔkye ne bɔ left and right no woyɛ mmɛhyew because nkokrafoɔ ka ho nkwadaa nso ka ho sɛ woni madwareɛ mpokra na nkora ne ni madwareɛ woyɛ bɛrima na ni madwareɛ kora bia na wo yiri ni adwa ani madwareɛ o nti na ɛnya simple saa nti wo kan twere na yɛ nkurɔfoɔ bebree wɔ mu a na ɔmo suro normal ɔmmenya no nkɔmɔ agyae ɔmmenya na nka bi ɔma san ɔmo akyi ɔmo benya na nka ɔmo kura numadura kuo mu ho aka kyerɛ mu sɛ fɛre ne ewuo deɛ ne nka mɛfa owuo because no suro sɛ ɔyɛ na adwen sɛ ɔdware ɛpo na ɔbɛwu nti deɛ no mo ka no yɛ normal but the drew baby no mo ye dede mekumi ho we de yensa nkɔ we de yesuro we de yankasa ye de ahoɔden bɛko no ebi no busa sɛ Moses ye bɛyɛ den Moses pagya ne ti ɔyɛ na adwen sɛ ohwe Nyankopɔn a ɔsoro Nyankopɔn sɛ Moses gyae dede na obɛyɛ no aden na wo sɛ bɛha me saa ka kyerɛ ɔman ni sɛ ɔmo nkɔ ɔmanim ka kyerɛ ɔman ni sɛ ɔmo nkɔ ɔmanim nti fa poma no kyerɛ so na empai no mu nkɔ ɔmanim nti ɛno saa nkra hyɛ nam de ma ɛmma ɔba mu mbu wankasa menka nkyɛw sɛ wontimi nyɛ nti mapem ɔmpem yɛ weekend yi na mekɔ nkran kwan so oduru baabi a obon say kwan no baby yem papa adum chedua wona omo ye kwan ni yi enti be 100 I think 300 400 meters kwan no ma papai mi wan so kwan na ne de ba nyina no na eye smooth kakra ba ye duru ho no te say
kwan na yɛ rough nti kikre na obi prayer fa ha we fa ahone de enye so obi adi nle mu obi pɛ ba bi obɛfa na watimi akɔ nanim ɛwɔ ba bia wɔkɔ no nti wɔn anam nim ɔmo te kan nim no ye tutotom sɛ na mfuturo ni na kwan na na da bɛ no bɛyɛ kwan na we na kwan de ɛbɛsa wo tayo na sɛ saa na no mo keka wo but no mo go so ka sɛ na kwan na nyina no na mesre because na me kɔ manim man kasa kwan ni nyentimi gyae na me kɔ manim but no mo kasa de no mo kan nyina Ghana de kwan wo ben se bedi be 2 years no mo nyanwie still no na me kɔ manim because na me nim sɛ kwan na ayɛ rough no ɛyɛ den a kwan no meduru kwan a yɛ smooth so enti omu kasa ya afi omehu ani sɛ yɛduru kwan yɛ free kwan na ɛyɛ rough nim asi kwan papa mu afi sɛ aha afi ne yɛsi kwan ni mu ɛna meka kyerɛ mu sɛ saa na abrabote abrabo no to de bia ho onam kwan smooth so bibia ekoye mawo aho efie ye bibia unyanya problem but ebedru ba bi no obekwa akoto kwan ni mu kwan ne nye ebetimi apai wo tai kwan na nye ne se to de bia ebetimi ahiaw to de bia na ho kyerɛ wo ho to de bi kra na wa preso aso obenya oba eba bi nhyɛ da ma to de bia wo nkwa watena ase a wo pa adwuma ne ma onko a se aden minnu me edro nkume ho ana me si wo mo kasa na me komanim because na menim se eye den a ekwan papa bi wo manim enti manfa ka na ebubo amnanim no manfa ho de no mo ka no embu mabem se ne ye nsan yachi because babia ne adru no na mintimi nsan machi enche na madru eastern region was a mensan machi because of ekwan ketua na abobobobo a ye basa no because some of them ntombo asenya hwe ye bedru omuti omani ne adru ekwan a eye sumutu so mamenka sa asem we nkyerɛw se ye betra ha ne kasa no nkyerɛ sɛ bi ye ni problem so ye wo problems bebree kyɛn wo atore bi a edin atore bi kra wo kasa ekomdew atore bi a na wo niska but wu nti no yentimi metra ha ema wu su ne yensu yesu wase ye edwuma bosome so a sika no ohu no wa accounts mu but sika no behu no na enya wo dia because bosome ne so a ye tew ne ehu se bosome aso nti me ba school fees nti me ba sei nti ekomde me nti won sende me kakra enya sa mawuo enye de say down atore bia na otia oya because one kasa odwon say na adwuma yi adai but saa na kakra saa obia ho beto no obia bedidi eye time say wo fa kwan na enye ni mu a still na akọwanim mensan menku ho menhye ho akomfo mennu maduro eye den a beduru ba bi no it will be part of your testimony so una na Jantuah na bondi na Jantuah ya dia ya fa kon mu panyu it me duru ba bi kra no na wo radio station no o ye morning show enso boso me so ayentua wo ka but wo ye show no te said de se bi wabodam asa de wo da bibi so wo ye adwuma manami nim se ebeduru ba bi no awurade be ka bia ma me na mni se duru ba bia afi sa akom na ma nti wana na me fa sa system ni mu nyina no na me nim se ebeduru ba bi no enye sa nti over 20 years abrabo ama o media mu no ekoma de me pen etore bia na me nisika etore bia na wo twe fa abo etore bia wo no ekomode no na ekomode obi nti wo so yi sa sika ne ma obi etore bia wo boso me akatua no wo ye sa wo koya na wunya akọ obi nti se wo koyi sa aboso me sika na eto mu no nyina de manipa no
Life is about sacrifices. And just why you are doing so sacrifice ya unyahui. So you are doing say waiting a manye, waiting kaminya we yan kam papa wo sika there bio. The oyo de for nani papa niska. I am more than more because ye nya sika fo amoma sika no the papa na wu ba sika no mantimi ankra no adwuma na gu. Nti ma wa ba mumbu. Push. Move forward. You better chon kakra ye normal. Omon be me de bi o meka kire me anyoma nhame. Ena me nso me ma kwan kra no aka kire me se me ntimi nye. Ensi. Sa we ka kire me se me ni me ma kwan me ntimi nye de ne sen. Untimi nya miawano na menye. Emma obia nka nkyere se untimi nya de ne sei. Enka me language ho metimi aye. Kumase de obeye se de aye ntie wo me se meye. Kumase de obeka no kra bebre sa na wanhwe a obia me se meye. Enye no kra bia na eka me se no kra bia na meka. Kumase de aka bi ma MPP because I hire MPP for nti one ka bi ma MPP for bi anti o me say me nka bi ma MPP for so bi ntie mi a eye say ye no krenko ade ameka push see pray until something happens buswa ebe fawati minim de ntie na meka obi nsem akire BBC because to le bi a me hwe ni panima ebufo wom dodo Obia ye stress. Enyoma nche dan koyi. Obia bre. Minim. Yeso ye tia ya bre pa o. Trebia ye nayi. Nso ne ye kekem because of untia. Nti mo abamumbu. Me mabamambu na meduru ha. Me mabamumbu yo. Mabamumbu wo Ghana ho. Minim se bedru baabi. Ye benya leaders o mo dwene Ghana ho. Nti mabamumbu. Mabamumbu wo Ghana because minim se bedru baabi no ye benya nkrofo a obenya so meka afide ye jai sikadie no afide be ye adwuma ye benya contractors o mayo madwen se ye Ghana yie ye benya police for any military for meka se omunji sika ngu ye bottom se ye kaso omunko mining area omunji sika ngu omotom ne mo mbesom Ghana ye benya politicians MPs MPP NDC for o metransi akase aye ye nyan enkwada asem no ne yenwene Ghana ho ye benya asofo a omunyom ho MPP ni NDC ne mo mbeka no kre ama oman na ko animu ye benya journalist a omunkwaje bribe enkoye MPP ni NDC ne mo mbedwene Ghana ho ye benya nkrofo a omeye enwoma ye benya pharmacist wo mo mutom adroma ya omeye adroye se de be ya ye noma enye omusikantia ye benya san nkrofo ni bi wo ha ye benya wo no mo ka no kre eduruma bi Abraham then tamana osoro nyankopon pese say Sodom and Gomorrah no Abraham pa chosa os na radu nya nipa say ya eye den a ne wo nipa ni bi ewom enye won nyina na say enye Ghana fo nyina na say ye wo no mo pa man ni yi bebre wo ho a mo chen me ewo ye de ya kwanya nti Ghana be yi meje Ghana di ahia ne betra ma Ghana yeyi enti ne se kire sawo ye Ghana ni no mede nkran ayi kirew sa wonam kwan ne so a na ye nyame na ye mpaebo bra Facebook behwe because uwu a wo kwa because sa kwan na wo koso nyina akoye mpaebo a quiet main street Accra a tutua potholes sa na what they call o kwaba potholes upie o potholes the highway streets that Facebook na be heavy when you be an twa no a the menene economy so ontwa of a twamame into one nama ba kopen na ekona ba kopen enti se car bi yetimi duru na car bi hyiaw car bi timi hyiaw na e wo se wo tonwrem because a quine nye e was a pothole no I was see a season ye were highway directors ye were Ashanti region highway directors ye were Eastern region highway directors or to office depend
ɛkwan ne nyɛ nti eduru baabi ate sɛ ɔfa as nkyɛn sɛ yɛtare mu no ayɛ problem nti na me se yɛmme yɛba mu bu wɔ saa adeɛ no ho menim sɛ yɛbɛduru baabi yɛbɛnya nyansafoɔ amoma yɛ kwan no yie because nipa ne wu a yɛde bɛhyɛ bɛyie sɛ nipa ne wu a yɛbɛka sɛ bɛyie de ahomatea bootira homa ɛna ahyɛ kwan no mu bra Facebook na bɛhwɛ nti wobɛwu nti wonam a na akɔyɛ problem wɔn de yɛka no kuro bi so ɛde nneɛma ɛɛto wo jeff yɛ alignment ma me na hwɛ obi kura mfikyiri Lesotho hwɛ kuro no kura mfikyiri o wode hwɛ yɛ kwan tantan a yɛ yusu na hwɛ yɛde wokɔ na wokɔhyɛ African country bi omu yɛnka sɛ nka afikyi wei ɛyɛ te sɛ nka bi a wokɔ lebosomtwe anaasɛ wokɔkɔ baabi te sɛ mfikyire baabi yɛnka sɛ nke ekuro akyi now they share quality of road ɛkwan na yɛayɛ no ɛkwan the ɛfo bi mfikyire no the quality of road as compared to wo highway because ɛhaduro obiara tia so wɔ nkran kwan so bayɛ me aba mu mbu ebeduru baabi ebenya nipa papa ama na ka sɛ ɛkwan yi betimi akunipa enti sɛ wo hu so abusuani bi awu wɔ nkran a enye bayi sɛ wo sɛ wabusuani bi awu enya accident wɔ kran enye because me kan portals over 1,000 portals obi a oni men nkran bi a wɔka no me se me kan portals over 1,000 ɛwɔ kwan no so eduru ba bi kra kwan na yɛ rough on sɛ kwan na sɛnti etutututu ama to da bi a the ofa so nyina wota yɛ Accra highway enti bra Facebook na bɛhwɛ yɛ de akura ni nyɛ fɛ yɛ sɛ wo hwɛ ayi kura ɛnyɛ fɛ na hwɛ obi kwan ka ha kra nka yɛ ne galamsey asɛe no obi kuro Lesotho greens na yɛ adwuma no yɛ de galamsey asɛe no Javi Accra de ni free so nefa Lesotho de no to so nefa yɛ galamsey no de kuro no kura yɛ apart from kwan no hwɛ de kuro no ayɛ obi kuro yɛyɛ kuro ni galamsey for ni China for ya chi omo oma sɛ yɛn sase no kama ba hwɛ obi kuro ɔyɛ Africa ni manfo wankɔ akyire obi kuro bibia yɛ kama nnua gyinagyina mu kama bepɔ no gyinagyina mu kama obia ntuyɛ yɛnyɛ ne galamsey obia yɛ ne deɛ wɔ sɛ ɔyɛ I mean what kind of life is this Kofi Nana Nhyira no pay. In fact, starting from where you started from, in fact, you've given a lot of encouragement and pay. Nhyira for that words of wisdom, and to me, it's like you were speaking to me directly, because I'm well inspired for those words. We shouldn't look at the current situations now, but believe in ourselves. See, it's me a movie forward. And I've always said, you've been an inspiration to me from day one, and I believe that so not to me alone, but many other people are from that. But looking at Yekwai, Nana, Highways Authority, any other institutions are responsible for your roadment into Omogia Ketia or Memupa, because Yana Emi say, oh, Quakra. Na potholes you said all kinds of 1,000 and I want to me can you and read the ultimate kind hey na potholes ne dru baby a free pothole no come man ho chese baby wa be dru said you see to net say man ho na one really now car boma and very sad news wo nsuta e kwan ni bi pragia ba kwa onam so so dodge pothole and woni motorbike akohie and around by 7 anwumre no or dodgy pothole no ne moto crash moto wura na ewu nsuta ama pragiano de wo sie pranya asem ketwa potholes more videos no my ask is omo from emreme enra and nana areho se wo hwe se de na pragiana ya ase ya hyeda na just because of dodgy pothole ne nyina sabio ye drive ye nam kwan so yenso etu kwan tena ka mu ye hu eto da bia driver no tumi
edru potholes no adodge to the sense say one here wo take anymore wo ti bebum e bi create me omunim say bia o ma hwefe mu ani just because of bad roads. Na National Road Safety Commission omo the statistics na ba overspeeding killed this, careless driving that, ni abobo but minim ubon say road network no ho nsensem no ase is a bit silent kakra ase en shedan kan but ye roads no nana me metimi aka say road no e about 60% cause of accidents wo kromu abibrebe ene nyame so ye yadom so ne esa be ye kwan no so ye psuma ye so a na speed no so aye dey abedoso na esu hia se esa de speed humps no yada things e ban so be regulate kwan nana eno so unya so zebra crossing you have to calculate. Yes. And in engineering, no. Sure. Yeah, will be a udru kruma. Sure. Yes, reduce the speed at this. And to women say kwamuno. And in Tibia to avoid that ye overhead. She said the IAB were taken. And now say you enforce. Sure. And now say the speed ramps and the bar just to regulate the speed limit. In fact, recently British for my BBA. O my and say the bay say uko speed there because ko boss adiem last week na me hu sa adie no enti o my speed na and o ma si bibisa to be fem ketwa right enti o mu de si wo highway nim to uko speed udru there is so slow enti eno betimi am say o ba krum o my and say the o ba krum nko ade slow down because we say nipa sebi jai na obedi nsemu no enti ene adwene ma nipa no sure sa na highway ye no me meka se de bia nipa yesuban ene ye ne yensi nya kwanya ebeye te se sebi manu susim na so aboa. And so that is why we need leadership. That is why you hear nkrofo so omotene yen etu be kwa adwuma mu nko obi anim de obeye na obi fa obi adwuma we nim so your accountant onim de obeye meboa ye fa we so ono ne security onim de obeye na emum si enya leader obe regulate say nipa ne suban a apart from this skills when you certificate ekura ne ade no be ba no ye no ma basa and that's why there should be leadership e dey kwam regulation no. That is why your institutions so much say ya kwan no so eda so mo be maintain by maintenance culture wo man mu no e very poor. And na kwan bi betumi ada ho ye betwa ba social media ye be ye hu dede sa kwan no na be contract so no ye se aye kwan no obe contract so ye se repair kwan no ba na ye ho hwe. Who is supposed to monitor? Who is supposed to supervise? Accra Road has been a road that yaka ho asem bebre. Yen kan say mampani nom any MPC ni ade omo ba enya wa no monam. Wa no monam. And so at the end of the day, da so nipa ewu oso. Wo de say onye kra na tari mu e. Na maintenance. Say wo so onye kra na, say wonya mba emu na oni say scanner. Tari mu kra na nipa ntimi fa aye problem. Very serious. Na I mean say yenye ya adwene say bia enipa on say nipa wu Ghana ha ya accident keke elsewhere say accident esi no enkrofo ebe trabe ansa why that accident no esi ye ne ho no man institutions ni nyina obi a shiki ebe respond by ha no esi wi a he eno an say yakone yakoto ka bibia ansi ye nye obi a hwe nka potful say obi a yi na ekum nipa why say o maintain ye say obi ya no edenti na sa potful no wo ho ne kokum nipa ba Ghana ye beja no ho ye nka ho hwe na nipa wu kwa because ankoye president ba ankoye minister bi ba ankoye say chese ye mobrowafo no enam kwan so e say tua tax ade e me ya no na ye say tua tax o road levy wan ye betete ni nyina de agufu so am ye tua o to a wutua o to no ma ye tua tax e betua se maintaining road no ye mfanye ni ye wu kwa and it's very sad as a country de ne yentimi nye over Facebook China for ni bi na eda so no because yeche omo a omo ye galamsey nti bra Facebook na ebehwe enioma ne kakra